Kotokohene akoma pa na botrenti. Berekum nsensem sabre nyame adom okay. I think say enche kosi apatem na Berekum omo de na ba na wa news the free Kotokohene the Manhyia Palace. The good news here. Okay, yes, the good news. Na asa odwen ho kwa bia aya man for that no nyame adom o ne kese na koma tom o ne kese na koma pa na botre eni donti bia aye boko ya ne ya me no kase die na no watenkunya e wo Berekum mamu wo nyina ba ye wrani na nkakra de sebrantia na ahia dwen ho na ye bisa na ye di ho komo no nyame adom aye boko ada formas mu biom ya de sebrantia friend say Kofi Asante. So it is a good news from the King's Palace. It is good news from the Manhyia Palace. Sabia Mnoka said there. Atadwe. The Sheblantia. Na Manhyia yi no. Atenkuya nyina. Atenkuya nyina jina tumo a. Sabia there. Okay. Inti kaka. Na so de ma no. Bekwa koyi wo de hie. Fefe no na bra Asantehene. E masikedo ye nya so. No atena Berekum. No abu Asante Berekum ade amane Kotokohene won de won tie bia ni baba akopɛ ene otie no ono ane Kotokohene ai mama bru bia o. That is the news. As I'm from Chess Network, you know, hard drink akra, but then we are trying all we can to get you the best of feed. Says yeah, the tennis say Sanfe no abe kan ho a ni nyina ne say Berekum atenkunya ni nyina e ba ye rani na Nana Sebrantia Kofi Asante Krobia. Proud to say na Manhyia Bondi say the na tension kakra. Now ba ye rani na Manhyia can be anyone yakina. No any ball Sebrant na Manhyia board Sebrant ahobrasiem ene otomu ena atenkunya Berekum na so ha ye di munchimu so ye ntwa for ni kakra. Okay, abusianti o de mo fan chair na network ne ha ye try say ye be kika nyama bom ye na ye de feed no eno ne Sabria no kasa dia ba beto dwa ye de so mo de yembra ha na wo retreat because it so akoba ni say ya akonwa to a yewra ma Asantehene nipa yewra agi no de ne bre Berekum se nche me nua no dopa ka ye ho bom e de bonichi doma Berekum be paja afane ntoma pefra Berekum be paja fane ntoma pefra se de na chi man ana wo yi ye di obi an shede nim no mesre na waka ne ho asem kakra onim e de achira mansan wadaro ma odi abedru ba bi owe ya na nyame de na besi ba bi owe menyi ni so obi wona ho asem bi beka me de menim no from ne nkwala abrema besi so ahenie no yesom na ye nyina ye wo ho a ye wo sabi o experience kakra no ye de bebo ano na watime akonanim wona ahenie mu de bra yewra ahye ana se bra ma ya hoboabo a se ba besi bibi de chese kadwa na ye so yewra ka kire se da na wotwe se ne yensa amra nti me se 1 week time no nyame ya aduma ye besan bana de to aso bia ya ma na afri ho Ghana ne Asante mama daroma se ne Berekum ansem ko so na itira da o de anti Asante se mo share Sabria anu mo wa gina anu mo free Berekum aba na de na we Berekum we video na we say ene mo ba o hinanim ade ba ko amehu who fanyina aba forma job ama na kontre na no crash wo nyina chese wo da bi papa igura say no sitie makonta ni Asantehene wama ade ana se wuru ko so aya asumbi na bibia da form boko no mo do wadwene on ti ase na wo ka dia fa wada ye de kame das em say yewura ye de yo mane ye boko kra mai because no kra ni nyame anim ni Berekum em say mantie bebre keka ne a omope be yewura ma yehu se ye ma meyi ne de hye no maya di na obebo ade a kire ye no o kire ye point bi a obetimi me enso o ma ye serious ne ma Bono kwadu ana obi a wakwa afiase em se sa ne ma na no yewura ma ye nananom a se bi o ye si hene tu hene no ete ye ho ase se
Se nipa na ode no beba no se wo ne saa charge no bia bebo no a enye wo na osi sene no nti de hema de no beba no no ano no nti saa ne ma na ode kire ye nti no na ama bibia ye so simple amaye nti otumfo ye obi a sebi ye wo no se okay we dey mo dey share I mean ohene kasa wala na ne tim se ye o mo kan ne se ye asantefo sebi o ye firi asokore ene koye eti yan me am say am gina hu se ohima no asokoro mampo hima kra no so aboni tim say o pese obeya Asantehene na yaye ne ba dada yo na chido moda roma mesre no mabusa se wasema wo kan na wo kan ma se bia bra won na wote ba bi ekeka nsemi se yira na se tu wo fom yira wo